repre ahwehwe asundwe broni beka se waging peace abusiafo yebeda yewo ase na otwe akọ asan abeto yembio kote mu nyinara ye ne wo esia efisofo enwoma no yaye adisia no ama yabeduru adisia etoso dumiensa so hwe adisia no atifi asama ose repre ahwehwe asundwe Paul afutu a wotu yen no wotu yen ma ababeduru pempenso bi a ye kọ honhom twayen ye de mu pempensem mu ebebro sesia Osha na depiction ni nyina kwa akoye ntokwa asoja form boko se Sabbath ye pie ne ko cancer mpane ye ba eni jie ndi twase ye di sa helmet nso ye den eche na boye mankurim bia ye Kristo Yesu ana wato asomdue ama yen wode ni moja de hye no omande hye abusiafo adofo no mo amo hwe yen wa chirichiri onyankopon enhira munyina na afenso yebema mo akwaba sonko kwan so na yadamase nso sonko kwan so se debirada mode mo fidie edito London Ghana memenda akwanwefo Sabbath school ena afi chosemu empensem se ne medi kan ekaye no kota mu nyinara na ye no ehwe efisofo enwoma no no kwasem ne se yahwe adusua ne bebre enne ye adusua etoso du miensa adusua no akaba akopɛ na afie de kwata no aba na wieye sɛ ne mo boae na first saa bepem 13 yi mo da so kurakura mu mo menyere ye ho na afie ye nsamfa yakoma ne empabo eni saa adusua wo yachi na honhom mu adusua wo se yenya wo mu no ye nyina yatimi anya mani agepa ye sanse ne me waboafo sonko ɛwɔ mentemu ase a omu ba beboa ma ye de adusua yi empensem mu de abramu ansana mekwa koyi o machre ne abompaye na ya hye yadusua yase no ma memfa se da pesi mfa matre bi TV Ghana saa adwuma koyi na omu hwe omu boa yen omu hye asene na ye saa adwuma yi omu nso mofa na asempatra adwuma yi omu de tre ekowiase afana nyinara na enam se saa adwuma koyi eye ankrankra wa fa TV adwuma de ato omu so omu bo nyankopon asem dawuro nti mfidie ene niema omu de ye saa adwuma de eye na ho asem eden kakra nti se wo mmoa bi se yesika fam se ye de be mfam a opese wo de boatre bi TV Ghana no o hwe yemfoni na ni a obo so omu number eda honmo fresa number no na obi beje wo so na wonni nyankita hundie kakra bi kutua bi obetimi aboatre bi na fa boa na onyankopon so ebe ehra afense se YouTube na wo hwe na this is the first time I wo hwe ya na wa subscribe your channel na amaye na fe wo sa de wonsa mi adoma no so ne e kire ne se yesa video yi pe wonso wonsa beka bi wonsa ka na wonso wa wo so akomo bi na chese asempa no yenso ye tre no yeda wase se waji atum se obe yenasa ene na mefa sa kwanya isu na mada mempenifo a omoba beboa na yede adusua yi pensem mu ade abram medium sonfo Bismarck Mensa enne yewo adom mewo Elder Kingsford dia boama eka me ho ha eda Yamakwaba. Great. And that's not his history. You know, the country is not his history. Get me call me nimwa na anti jina boa manso na 1850 na se na munia muni no. Anti jina ye eda ne ho kafo. Di anti jina Yamakwaba. Yeah, eja. Great. That's say and waje pene se obeba na fe me call eto no na London Ghana me da kwanto for your first elder Azigbochi enoti eto no hana elder Yamakwaba. Yeah, eja. Great. Na me ka se manya akukudamfo a na che se akukudam na che se medika. Mani ache pa se ende me wo sa nipa soronko e wo me nchen wo fidua mu ha se edi adesua yi bremu katwani na mema Elder Kingsford Empire na fiye hwe yadisia no
nyame tumfo nyame woni yeda wase ene so wadom no ahumobro wa yemie kese a eni kabia no na odi ama oma na wona musa wodo isu aton safre si emra wona asiu na na mo ho konkron so enkyerechire wasem osoro hine yaba eso se de be ya consider onsam a upesa wode mayen na wi Ibrahim ebesi ni kwan se so yifiri ho mayen na ma ho konkron no ama ye kyerechire fo kaifo samo ye be pensem mu wo efiso fo mo mayen mu mano moaye nensisie na afi asetran mu yentimi transman moaye yani asafo ya busuan ya adofo nyinara se de be ya o maye no so ba yeso ye benya chefa wo hini no bo aye yentimi yankunimdifo wo mu wadom so nti amen amen great let's say adamasi na mama mo akwaba bio yedusua no yadrum pomponso bi se we we ya na akaba ko na kotani na yede aba na wieye na for beye 4 weeks by Paula Futu no abaye more practical wo yina yen asetena mo odi kai etu awarefo sene awarefo beye humble ombe brom ho ase amom ho na ama aware no atimi agina na yefe sene Kristo so egina ma asafo no wabetu mofrafo ene watu awofo nsofo ene watu nkoafo ene watu wura no monso efo sene be yinina yebetimi atenase na afi wababa chese yinina afi there we should take a stand yinjina pintin sanse okun bi eda yanimu a ye ba because anema na Paul na eye hunamu preparation ye di faces a battle no and this asumdwe ba fie na asumdwe wa ha na asumdwe wa ha na asumdwe na ye ready for battle no say na Paul edi ye ko hunhum nso di behia na dia faces a battle enti o shated we na o say waging peace and say repre ahwehwe asumdwe enka bosam no Ephesians chapter 6:16 and 17 entima minti antigena sene enka bosam no esiko ya no muma entie onyankopon asem Efisofo 18 jichemu edu ensia ene edu nson no ni nyina akiri no munkura gidie chema mode betumi adum obonefo no bama edere no nyina na mumfa nkwagie dade che ene honhom enkrante a ene onyankopon asem no amen great enti yebeba nkabosam no so yeko yanim nyina no na afi yeba nkabosam no so before then yendi kan show was repre asum ahwehwe asumwe ejebe ekon ene wo yanim anase ejebe ekon na yekon ene ejebe na ha yasumwe ye pre na yehwehwe sa asumwe yo na this matter we dance say ko tresem nimfiti ase a tre no mayeti ase Genesis say mrebidu ya onyankopon obo Adam ni Eve no ahwe ase e bai bone eba ewi ase na bone no hunsunsan so no onyame ye nhyehyɛ say ne doba Kristo Yesu beba beden abewu no agye yenkwa bone obetia owoniti sa na oka kire ndi asomdwe no onyankopon ka na say waging peace no so onyankopon asem a efa nkwaje ho no ebekọ ewiase afa na nyinara no bia ate because awurade pese woje yen nkwaje ho asem no wo kan na oje no pese woje yen no na asem no wo se yete na afi yetena wo na asem no obosam empesa eninti opon samde no ma bebre besisi ya kwan sabde menu mienu san kwaje anase nkonimdi a onyankopon nam Kristo Yesu so abedidi amaye no yensa enka bi enti no ho asem ene woka asempa no a yede beko ama yaje Kristo adi se yekra ne yaje nkwa ne atrase ama no no eno ho ntokwa ene ekoso da bia ye ka say the great controversy no eno ho nkomodie ene ekoi great yo mame nkomanim na membisa se so sa de eda ekan se ne hu no we yabrabum
in terms of practice no you hu okun yi you send you hu saa okun yi e wo ya brabo yo pani yenim sa okun no emfitiase no honhom fam no ene nyankopon fam no eye Yesu ne bonsam ana eko na yeni pesumu no ye kɔ bonsam afa automatically enti nyankopon na edum ye ayeden age yen ebra ye de ye ho ma no no enenti na ye busua mu ye hunu challenges a ekɔ so sabre aware mu ensam na dɔso bonsam nam aware so ebese oye den wo hwimi abusua nyina firi nyamensam yenhwɛ de ekɔ so ewo ye matiti mu ye hwɛ America any UK ha tambia yente asem papa obe pie kra na ayem hyehyew wasɔre a wokɔ adwuma no isa wo de nkotodwe gu fam na wo srɛ osoro adom esanse enye ye ne honam ne moja ena enya sania ye dika aka ho asem eni nti wokun yi enye wokun bia ayese bonsam ne gina ho ene ye di tuo ekobo no because ye ni ahodin bia ye de ne bonsam be face but ye kun na ye kono ene ye da bia challenges ayenya ya ware mu ye matitiem ye dwumam wo ba ko hia manager bi on pewasem bonsam na asoma no ene nti se ye betime din kunima je se ye twi ben ye nyankopon me da say minim say da wo kakra dia ai me obi ka Bismarck so hwe okon ayekun ya de bonsam e de attack wiase nyina sesei eye sikasem aman nyina so obia ho kire no o de buy week ha o bills since see afiase ya toto nyema musa enti se abusua bi ho na se o musikasa nkoyi a e de ne beba e de oham akohoba no nso bills ne go so e de o kasa o yere ho na o kasa okrunkura na abufu aba these are the war bonsam deba physically obi face bi that's right na nkunimdifo ne wono mu a sabe omuni de erade so me da say pa say ma set is our premise ama ye tia busiafo okun ya ye kun enye se okofa nkrante no hu so obonsan gina ho na wo ne ko ya brabo mu ye sorry ye daily life aye okun no ba ama ye face na ehu okwan ye befa so atimi adi saa okun yi abusiafo abobosi hunhum mu ye betimi adi so nkunim no na Paul ama ye ho akwankyere de ye mfa so na ye no na ye hwemu ende sa na wotwe eyimo ye ntwe Ephesians chapter 6 verse 10 to 13 no ye nhwe se ne Paul describe enema wo hono na ye nhwe ne betimi akasa afa ho osedie edi akire no moma mo ho enye den ewrade ene na ho odin tumi mu monhye onyankopon akodie nyina na motumi agina ne obonsam na ada ediesie efri se enye ye ne moja ene honam ena enya na emom ye ne empaninie ene tumi ene wiase yi mu sum atumfo ene ahomoni a ewo sro hono great amen enti asema me pese mi bisa wa se sasemi a Paul kanu hoi na o kama ankrankre anase o kama asafo ni nyina yo Pani Bismarck so tie akenkano a Paul say mo mono gina ho ma dodo ka bia sa mo nhye onyankopon anko se wo kwhye o se mo and it means o kasa che dipeko bi dipeko no ye dipeko bai eye nipa bi o mo pa o so mbedi awrade achi okay me fa na se asafo bi sa anas oban bi anas ekuo bi ena o kasa mo nhye onyankopon akodi nyina se de o de toto asrafo dom ho no em se so hwe asrafo a o mo kɔ oko a o mo kɔ in groups your first battalion second battalion sa no mo chiche mu ena in battalions no mo no so ye wo ankrankro bi wo asrafo kuro no mo okay enti mo nhye no ye ekuo no nyina na nipa wo mo so sase o yeden ese o siesie ho sa ekse ba bia do ho akogina no o ka edom no ebi kra be kasa wo na wo ba wen ama ekumu no nyina sa so wa mo oni na ho a edom ba yeden
ɛbɛfa wo nyinaa enti ɔkama ekuo ɛna ɔkama ankrankra ɛwɔ ekuo no mu no great medase pass ɛda wabɔ minim sɛ mo wɔ bibi ɛka ho de a ɛnyɛ saa de anka me bisa sɛ ɛne yɛmfa mbra in a more practical way no battle bɛn na collectively as a church no yɛ face ɛna ɛno no ɛte sɛn yo tɛde ɛda kan no we asafo ni nyina because you reduce efficiency said the Paul started here no or catch asafo no so you efficiency 6 year ye kan ya nso se you 20 ho a yes Paul e ka se wo onyankopon anamusini anase ambassador na saa time no wo in chains oda fiase na so Paul oda fiase no mpo no onyakokoduro se onyankopon asem no obetworo ho krata ade akoma asafo no yen asasafo ne mirim no yen so saa okon no abi ne yekon okay okon no ayekon no se edika ka se no kware ne atoro na da ene osompa enwo okon ne yekun sasafo no antimia ani animu ama osom no an nante anasa an follow Christo ne nkyerɛkyerɛ a ɔde ama yɛ no a yes asafo no ɛkɔ ɔbonsam afa because there's no middle way twere no so me ehunu sɛ Christ is the bride of the church that's right yɛn nyinaa no Christo aware yɛn wɔ asafo no yɛdi n'akyi ti sɛ Christo mu nkyerɛkyerɛ no nkɔ sɛ deɛ twere no ɛka kyerɛ no a affect me as an individual member of the church affect me ɛwɔ mafie mu affect me daily life nti sɛ yɛ asrafo ne yɛ sɛ yɛgyina ko anim na training no a yɛde ama yɛn no training no nyɛ papa yes sɛ yɛhwɛ me fan sɛ 1990 so early part 2000 yes Iraq war asa no mbɛkɔ Iraq war Gulf war yɛn nyinaa yɛhunu preparations ana afanu mienu no obiara ɛyɛ nso koduru baabi yɛhu sɛ asrafo no bi wɔ hɔ a no mo ahosiesie no na nwie pɛyɛ if say no mo ni ho akade because bi wɔ hɔ a yɛde beto TV ni so a butu kura a ɛhyɛ wɔ no wotumi sɛ atete ɛbɛda na otumi akɔko na ama na yiyi it is nyame mu nkyerɛkyerɛ no antimi asafo no a ɛma yɛyɛ mmerɛ ɛma obonsam na gyan no a wɔso wɔto ɛde aba ɛnya yɛn easily all right ɛno ntino siesie ho yia ɛna onyankopɔn na akɔdeɛ no a wɔse ɛfa nhyɛ no atimi ama yɛatimi agina pintin ɛwɔ wɔsam yo medase agyegena menim sɛ wɔ kakra me wɔ bia me de company for adie ho sɛ Paul abia de sua nanim ama yɛhunu paa sɛ yɛka sɛ nyankopɔn asogyafo a yɛko na ɛne asafo no enti yɛyɛ ne ame no a nyame ayɛ dɛ ɛnam yɛso a yɛko na afei yɛde nkonim na sɛ nyame ama yɛn yɛ captain no ɔne Jesus Christ that's right na ɔde yɛkɔko no waayɛ dɛn wɔsiesie yɛn wama yɛ akɔdeɛ a wɔsi yɛde ko wɔanya yɛn saa te sɛ ewiase kura mu ko no yɛnya wɔ mu saa ɔman no prepare wɔ mu ti nyankopɔn a prepare yɛn yɛ captain a wadi nkonim dada wadi nkonim asɛnnua no so ɛne nti ɛwɔsi yɛnya ne mu gyidie yɛnya ahotosoɔ yɛnya anigye bi nso sɛ ɔko no a yɛpere ne nyinaa no yɛdi nkonim dada yɛkae a yɛka meeting a yɛkɔ yɛnkyɛ yɛ a wɔsi yɛ dɛ yɛdi nkonim ɛwɔ ɔko no so dada na ɔde ma yɛn sɛ yɛhwɛ Hebrews 10:13 hɔ a ɛna ɔka wei sɛ yɛdɛ final victory no a yɛne enemy no ɛko no ɛno na wameki Yesu ɔno ogyina so ogyina hɔ ɛna wɔyɛ dɛn ɔkoma yɛn ɛnyɛ yɛ ahoɔden na wɔse equipment ni ɛna wasan aka sɛ truth and righteousness sɛ yɛbɛtumi akoko na ɛwɔ sɛ nokorɛ ɛne tenene yɛnya Ephesians 6:14 no ɔkyerɛ yɛn wɔ hɔ and then the gospel of peace
peace na yenya no gospel no ene hwan ene Yesu Paul atwenya adwena sisi sɛ yɛnkwagye nyinaa no egyina Yesu so ɛna ɔde ama yɛn sɛ yenya Yesu a yɛwɔ asomdwie ɛne nte wɔ sɛ yɛn so yɛ dɛn yɛka kyerɛ nipa no ɛwɔ wiase nyinaa no ɔmo nyɛ dɛn ɔmo menya saa asomdwie ne bi Ephesians 6:15 no. So then na waba faith salvation anase yegidie ene nkwagye ene nyankopon asem no ne nyina kambom ena eyeden eye adwuma na ingredient pa a unify sanoma anase kan de ya kan nyina abom no eye mpaibo. That's right. Okay. Na me de tutu ho na say me yare pa na eduru ba bi no afi ma ye mre se mpaye kra no na edin semebo dem so menim sasafo no wo ho a wo mo bom mpaye mame ye wo prayer group a wo mo bom mpaye mame enti binum ka se me ye kristoni magye nyame edin so asori pa de me nko no ya na we se wo mo hwe ni yi because we se ye timi unity ena be ma ya stande senia ewrade asem no eka yo medam ase eti abusiafo egusuara ye hwe waging peace ye pray na ya hwehwe ye sundwe ye hu okun no senia esitie na afi ye hu hawa ehoma ye na afi so senia wo se ye boye ho ban se ankrankre na afi se asafo enti wo hwe okwan a otamfo bonsam etuna jande ba asafo no so a etuda bia hwesene ye Kristo som samre ya sene fa Bible na manfo kansem bebre de fa Bible no manfo didi Yesu atem edidi onyankopo atem Bible ni obi tirimu asem Bible ni yese nsem bebre eyo okponsam ajan a otuba asafo no so no enti asafo no ya ngina simpiti na yamfo onyankopon asem na obonsam betimi defeat asafo no with all this kind of false teachings are echo round no enti medap mo se mo yensa yehwe amayen another component of akode no baako say antigena bo so kakra bat yen kan na fe yen hwese ne no nso etitie ene se ne yenhu no e wo yasetena mo Ephesians chapter 6 verse 14 no se ne oka no ho no yo pacho mayentie nyame asem enti munyina ho monfa nokure mmomosene na monhye tenene nkatabo amen great osi yemfa nokure embo yasene na se yemfa nokure nye yaboso na fe yemhye tenene nkatabo sasemwe oka etisen nokure ene dien na sen opese saji we yasetena mo yo panim bisma say Yesu no nkasa ne mo asem no e wo John mu won no se mene okwan no nokre ene nkwan sa obi ma agane nchen Yesu oname so enti so ka se yemfa nokre edikan no o se ye fa Awurade Yesu Kristo no oye nokre no sa enu achi no o se muhu nokre no a nokre ba ma ya agehye sa eni se fa Yesu Kristo no de nokre no man ya nokre na bebo e ho ban enti onyame asem no a eye ne nokre na ode man no se ye de sha e na ebo e ho ban fi na ede no na wo ka ho asem no okay ubedu bebe na obi ebie Bible ba bi na quotation bi o se yesem monom na mamomo se wan ti sa asem na se a ubehu na se wo ye dey o nom so na wo to aso na wo nom afi na akoye sadua sa no obi ekotu ba bi oso enyomanfo ne ade edi kan osoro ahini mu sa enti ode supporto edwammo se ubo dwaman kra Awurade so bekosoro sa na so hu se Bible se munipedi onyankopon so dan no bi say onyankopon so dan onyam be say no a ube fall into that trap no that's right so enti twese no kro ne den eye adwuma ebo ye ho ban enti no kro ne be chemu a ebe defend ye said Paul or can wasam you me da sepa da why no do so sa my great me da sepa me person a kind test bi o Deuteronomy chapter 20 verse 1 to 4 okay na ya de etoto de Paul kan ye ho okay Deuteronomy 20
verse 1 to 4. Ma yɛntie onyame asɛm. Sɛ woto sa ne watamfo akoko na wohunu apɔnkɔ ne nteaseɛ nam ne ɔman a ɔdɔɔso sene wɔn a nsuro wɔn ɛfiri sɛ Awurade Onyankopɔn a ɔde wo firi Misraim asase so baeɛ no ka wo ho. Okay. Na sɛ wobɛn dɔm no a ɔsɔfoɔ no mpinkyɛ ɛmɛkasa nkyerɛ ɔman no. Yes. Na ɔnka nkyerɛ wɔn sɛ Israel tie mo bɛn ɛdɔm ne mo atamfo akoko. Mo ma mo akoma ntu. Mo nsuro na mo ho ampopo. Okay. Na mo ma wɔn ho enye mo ho ɛfiri sɛ Awurade Onyankopɔn ne mo na enam ne mo atamfo ɛkoko ama mo na wagye mo. Amen. Amen. Enti yɛhwɛ akenkansɛm a yɛkan wɔ Ephesians ya 14 no a ɛne twerɛ yi a yɛkan Deuteronomy ɛne no pɛpɛpɛpɛpɛ. Efisɛ ɔsɛ ɔkon no a wɔn kon no mo mu nsuro efisɛ wɔn Nyankopɔn na ɛbɛyɛ dan ɛne wɔn ho Nyankopɔn na ɛbɛko ama wɔn. Ɛna ha so wɔkyerɛ yɛn sɛ yɛn nso yɛko ɔkon na kon no bɛda ne yɛdi nkonim ɛne yɛyɛ nyina na yɛmfa Kristo no a ɛnyɛ dan ɛmmɔ yɛasen the truth because Kristo ni truth no na sɛ the Kristo ɛbɔ yɛasen a na ɛne yɛako deɛ no breastplate no ɛne righteousness no. Righteousness no ɛfiri na ɛba ɛfiri Kristo ɔno ɔde ama yɛn nti sɛ yɛde saa akenkansɛm yi tu wei ho a na sɛ konimdeɛ no a wɔka ho asɛm no wama yɛn ho akodeɛ ama no a yɛmfa nhyɛ ɛne wɔkyerɛkyerɛ yɛn mu nokwara a yɛ Kristo na afei Kristo no a ne tenene no wɔde yɛayɛ dɛ abɔ yɛ akata yɛn ho. Great. Medam wase pa medam wase moma yɛntoa so na afei yɛnhwɛ nti ante gyina obɛtoa so na afei yɛahwɛ mpaboa no nso na afei yɛahwɛ ɛne ɛkeka ho atrapɔyɛ akode ahodo awaka aka ho no nti started from 15 no na kan 16 ɛbɛpem 17. Yo, adɔfo no Efesofo 18 hɔ na ne ɛwɔ nkyɛmu edunum no toa so afiri hɔ. Na momfa asomdwie asɛmpa no ho ahodasoɔ nhyehyɛ mo nan. Ne nyinaa akyiri no monkura gyidie kyɛm a mode betumi adum ɔbɔnefoɔ no bama a ɛdɛre no nyinaa. Na momfa nkwagyeɛ dadeɛ nhyɛ ne honhom nkranta a ɛne Onyankopɔn asɛm no makan abesi edu nson. Great. Amen. Internet so shall say and as you choose the readiness to announce the good news of peace at all times carry faith as a shield, for with it you will be able to put out all the burning arrows shot by the evil one, and accept salvation as helmet and the word of God as the sword which the Spirit gives you. Amen. Amen. And yeah, show Paul ye can be asem now so osha na depiction ni nyina akwa ye ntokwa asoja form kokon say na ye nte se ne wo kire eniema si ase say what can no also the asempana to asoja for e kokon so hwe tresemo Isaiah can be Isaiah chapter 52 verse 7. Mama Jina obetimi aka ho mamia. Isaiah 52:7 no. O tre said Onyankopon nipa bi onyame ani kon mo ho. Esanse sankrofo de omode mpabo ahye. Na onyame se omo nante kra ne fe nani so. Sa. Esanse omode nsempa bi ekọ baabi. Na mama yentie se de twem no kan. Isaiah 52:7. Isaiah 52:7. How beautiful upon the mountains are the feet of him
that bringeth good tidings, that publisheth peace, that bringeth good tidings of good, that publisheth salvations, that saith unto Zion, thy God reigneth. Okay. Enti Paul kase monfa asampa no mpaboa Sa. Tese omo de onyame asam kɔ no. Omo de asampa no mpaboa na yeden. Enam. Na asembe na omo ka kire amansa nyina se munyankopɔn yeden edi hene nti mommra munyankopɔn nkyɛn. Sa. Sankrofo yi kutia obonsam na henie. Because dodo no a agi nyame die no na obonsam na henie ne yeden. Na emoa na ye ketewa. So enti onyame se momfa sa asampa mpo wa nhye. Na monka asampa nti Yesu kono de enkranse ma yese monko wiase nyina enkoka asampa no. Na de obegie die no se ebo na so a obenya onyankopɔn de adoma kyedie no. Enti no Paul se yenhye na yenko ka asampa no. Na bra ye tre onyame asampa no mu no obonsa hini ne kingdom nya be dey ebe destroy. Onyame hini ne be dey ebe dinko no. Na uka tree na ede ye wase said ye obi a onam emepo so ka asempa no na si ye fefa ono na oka asumdue sem. Yes. Oka papa ho asempa oma oti enkwagye asem na oka tress ye onse onyankopon edi hene. Amen. Amen. Enti we ne ye mpaboa na wose ye nhye no and as ya ka che yo ase beautiful meaning say that all na openi me dey we ka ho no mo dem show say ye pia bontin na ye koka sempa even landing Ghana church ha kra na say ye wo Ghana no say Sabbath ye pie na ye koka sempa na ye ba eni je bia ye de ba wuti hu say ye nyina ya komemu ye nya asumdue bi enti ansa na ye bedi nkonim no e wo se enkwagye a nyame e de ama ye ne nka ye ense ye mfata ye abeya asumdue ama ye no ye ne afoforo eche sanse upese wanigye a ma obi nsre sa great na metwe ya adwen asi unse ye free efficient for anguma iso onyame nam nadom so etwe ya adwen si asomdue yes nkabomu a wose yenya ewo yemu sa asafo ye hwe yemre ninti ebi ayentimi nkan ni nyina but ye twe ya adwen si so ya kan dada Ephesians 2:14 okay woka se Kristo Yesu a wo ye yasomdue no wona wa break it down anase wa bubu fasu a etiti yentem sa wokan ka bo humu asem se ba Ephesians 2:15 a wo se Kristo Yesu ana wato asomdue amayen wode ni moja de hye no ato asomdue amayen Ephesians 2:17 wo se Kristo Yesu ana abeka kwagye ho asempa no ya asomdue no wode amayen ana ehwe Ephesians 4:3 wa wo sa kan ye nyina bom se yen kamum awasundwem be united in the bond of peace. Yes. Yehwe Ephesians 6:15 na ya kan ya. Wo se ene yen ready. Say be kwa akọ asempa no. Asumdue asempa. Nti se Kristo Yesu aye we nyina amaye. Na Kristo Yesu okun no aye ekon no. Ana se ye asrafo a woni ye captain no. Sa asumdue no na wo se ye de konti ye wo se ye hye asumdue in preparation say yedi asumdue the gospel of peace no yani afoforo so eche okay anti jina bramu na yo me kai every Johani eti edunsia njichemu eduasa emiensa no de afoa de opani akan so o se ye nom na maka ho na monya memu asumdue okay mo hu be hiehia mo wiase de nanso moma mobu entom yem bedi ewiase so enkonim Yesu na abai obeka enkwagye ho asem good news no oba be preachi ema woka sumdue ho asem se ebeka ya wose me masumdue enam de mamo enye de heden ewiase edema enti asumdue ya ye ka menua wutie yen enye sesabi ubenya sika bocho ni asumdue no ubesi dan akese eni asumdue no anasa ubewu ma bebre ni asumdue no na asumdue no ne se wati nyankopon ase
na wate sɛ yesu ɛne yɛ nkwagye fapem na wo nso ne afoforo ɛyɛ dɛ ɛkyɛ na afei yɛnya enkabomu adesua ne sisu dua paaye enkabomu na ma ya asomdwe sentitimu wo ye mu a emfa asomdwe ema na de edikan etwa to okra no ene se nyame esiesie yen se yen kwa abontin ho na yen ko ka ne nkwagye ho asem no na no the gospel of peace eno na yen fa nko na asa na ede beko no wa ma yen asomdwe dada. Great. Yo Madam I say yenhwe ne di awie na afi yenfa ensore so ye best to aso ewo Ephesians chapter 6 verse 18 to 20 no yenhwe St. Paul kan wo hono na afi yenkasa ho na afi yenfa ensore edition so Ephesians chapter 6 no verse 18 to 20 senior or kano ewo hono ansana antigena bedru hono. Okay, what do ho? Okay. O see na momfa mpaibo ene enkotosre nyina emo empaye da honhomu na ono a enti monwen na montoa so ara ensrema ahotifo nyina ene menso se bibie manu a wamame asema menka na menfa asempa na hintasem enchire of bisma yanku echi kakra ho se ye kan soja fo ho se wo se o de nkranta bi ba ho na nkranta no se eye helmet ase ye den ye de hye so na o hwe Hebrew 4 mama no ma Paul kan bi ho Hebrew 4:12 no o se onyankopon asem ewo nkwa na ano ye nam sen nkranta ni fani bia. That's right. Enti bread wo nyame asempa no ekono na ye kura nkranta. Great. Ne no na so bonfe no hu se ye kura nyame asem no ba na wo som nikem se Yesu ko bepo no so ode ne bedi entama enadianan no odo nyame asem na di nkunim o so watwero se endi etwase ye di sa helmet no se ye den ehye na aboa man kunim dia na ye pe na etimi ye den etimi wie mu di na Paul se ni nyina mu no e de se wakọ shopping ewo wetros ana se Tesco's. Yes. Wonya ugidie wonya be friend saying o train ya hye ni nyina wo de go bucket ni mu afa trolley ni mu afa ukra sampa no ukra shield no ni nyina no eye nsama wo de go trailer ni mu aye mpaibo no enti ni nyina sa no ma ya kan nyina mpaibo na be den ebe pia no de wako. Okay. Enti Yesu say munya mpaibo da say de ya sha ko de nyina awie no anya enough say empire so ye de pia de ye kan nyina na de be boa me etimi di asampa na ni timi di anyam di ahyensa na yetimi awie ni pay yo me da se pa da that's it and just no ye kan na 18 ho no ye de mpaibo pia no o say na ye ma yani na watch if said toda bia ye benya asem no ye bebo mpaye nanso o wen no a wo say ye wen no ye wen because watch man or na security man at post what to open what the CCTV bibi abobo screen or next screen no on hwe so ehunu say obi ni na mo chire o pese o ba fro gate yes de wa ye ni nyina no na atosi ni kaka nti wo say ye bomb mpaye then we watch nti watch and also important I was say me ye ni da ho ye watch great yo me da say the chat to okra na ka ya keka me na didi so kama pa na wo say ya we no ya we na wie no wo say ye ntoa so enye den ensre ema ahotifo nyina ema ono Paul kra ede ne ho ba mu on say na me kan say me yare ya na me tibi mo mpaye agidi fo mpaye na iden agimi ya me da so eti ase enenti akuna ya akuno e wo say ye tumi ede ye ho si ho ye gina ho ye gina ho awie no ye bo afoforo nso intercessory prayer no ehun hia yie say ye bo mpaye ama ya sofo ya sompanimfo ye ma eni ye nuanom paye no wo fie ye busua
ehia papa ɛde nti adesua no ama yɛhunu sɛ ne ehia sɛ yɛfa akodie no yɛni ada hɔ na afei yɛaboa afoforo nso ama wɔn nso ɛde nkonim yo madam wase emse abusiafo ahase na yɛde yɛn adesua no ɛbɛtwere yɛde mo ase sɛ munyina mo ayɛmmoa na mode mo adwene mo mpaebɔ nso atas adesua yi akyi ne ɛtɔso dumiɛnsa ɛna yɛde abrɛw yɛm sɛ sɛ na maboafo no akyekye mu no yɛnyina yɛbɛfa aba wo mu na yɛpia yɛtumi ɛde akɔbɔbra next week no yɛde ne ɛtɔso du ɛnan no ɛbɛbrɛw na kyɛ sɛ kɔta no yɛde aba na wie yɛ kora no no ɔsɛ efficiency in the heart anaasɛ efisifoɔ nwoma no wɔ wakoma mu ɛno nso yɛ adesua no kwasɛm sɛ de pa yɛde wie saa kɔta no onyankopɔn nhyira mo baabi a mo biara no katoani na mema ɛda botwe nhyira so kora ɛma yɛ ɔdomfoɔ no awurade wode wasɛm ama yɛ o ɛsrɛma etiefoɔ etie o wiaseafo no nyinaa nso so fa wasɛm so no siesie wo ma nyinaa wobɛgye wɔn wahene no mu no ɛma woda nkwa ɛnim sɛ nkyɛ koraa wobɛyɛ pɔn yɛ afiri bɔne wiase mu na sɛ woba a ɛnya adom ne asomdwie wɔ w'anim wei ne ɛmpayɛ anɔpa yi ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu na yɛasrɛ amen amen